Deuteronomy ti aduonu nwotwe. Na se wotie Awurade Onyankopɔn ne se obehwe no adi ne mmaransɛm a merehye wo nneyi nyinaa so a Awurade Onyankopɔn bɛma wo so akɔsoro asi asase so amanaman nyinaa so. Na nhyɛ nyinaa bɛba wo so na abɛto wo. Efiri se wotie Awurade Onyankopɔn ne. Nhyira bɛka wo wɔ kuro mu, na nhyira ka wo wɔ afuo mu. Nhyira bɛka wo yafunu mu aba, na wasase so aba. Nu afie bu amma wanantwe ma ne wunwan ma inhyira bɛka wo kyerɛnkyɛ ne wo mmɔre kodoɔ inhyira bɛka wo fie ba mu na inhyira bɛka wo wadifire mu Awurade bɛma watamfo a wɔsɔre tia wo adi ntweo w'anim wɔnam ɔkwan koro so befira behia wo na wɔnam akwan so adwane w'anim Awurade bɛhyɛ nhyira ama no aba wo so wɔ wasan so ne ade a wode wo nsa bɛka nyinaa mu na obehyira wo asase Awurade Onyankopɔn de rema wo no so sɛ wodi Awurade Onyankopɔn mmaransɛm so na wo nante na kwan so a Awurade de wo begyina hɔ ayɛ ɔma kronkron afa sɛdeɛ waka wo ntam no na asase so a man nyinaa behunu sɛ wɔde Awurade din na frɛ wo na obesuro wo na Awurade bɛma ne pa abu so wɔ oyafunu mu aba mu ne wafie bua aba mu ne wasase so aba mu asase a Awurade kan wagyanom ntam sɛ ɔde bɛma wo no so Awurade bɛbue na de pakora bia ɛyɛ ɔsoro no ama wo na ato asase so osuo ne bremu na wahyira wo nsa no adwuma nyinaa na wo de bɛfam amanaman pii na wo de woremfam obi hɔ biribi sɛ wotie Awurade Onyankopɔn mmaransɛm a merehyɛ wo nneyi sɛ wobɛhwɛ awe a ɛne Awurade de wo bɛyɛ tire na nyɛ dua na wobɛkɔ soro ara na woremmra ase da nanso mane mfiri nsɛm a merehyɛ mo nneyi mu biara ho nkonifa anaa benkum nkodie nyame foforo akyi nkɔsom wɔn nanso ɛbɛba sɛ swantie Awurade Onyankopɔn ne sɛ ɔbɛhwɛ ne mmaransɛm ne n'ahyɛde a merehyɛ wo nneyi awe a nnome yi nyinaa bɛba wo so abɛto wo nnome bɛka wo kuro mu na nnome aka wo wuram nnome bɛka wo kyerɛnkyɛ ne wo mmɔre kodoɔ nnome bɛka wo yafunu mu aba ne wasase so aba wanantwe ma ne wunwan ma nnome bɛka wo fie ba mu na nnome bɛka wo wadifire mu Awurade bɛma nnome benatoɔ ne adapaabɔ aba wo so deɛ wode wo nsa bɛka ayo nyinaa mu deɛ akosi sɛ wo bra bɔne nti wɔbɛdware wo na wasɛ ntɛm ɛfiri sɛ wagya me Awurade bɛma ɔyaredɔm afa mo ho deɛ akosi sɛ obewie wo hyeɛ ɛfiri asase a worekɔ so akɔfa no soɔ Awurade de ɛfɔn ne ɔfeɛ ne ahuhuro ne ahohyehye kɛseɛ ne nkrantɛ ne ɔhoɔ ne ɔpoɔ bɛbɔ wo na betim de akosi sɛ wo bɛsɛye na wo soro a ɛwɔ watifin bɛdane kɔbere na asase a ɛwɔ waseɛ adane dadeɛ Awurade de mfuturo ne nso bɛyɛ wasase so osuo ama na firi soro atɔ wo so de akosi sɛ wɔbɛsɛe wo Awurade bɛma wadi watamfo anim ntweo wonam ɔkwan koro so bɛfira kohyia wɔn na wonam akwan so adwane wɔn anim na wɔbɛto wapete asase so ahenni nyinaa mu na wofunu bɛyɛ ewiem no ma nyinaa ne asase so mmoa aduane na obiara renka wɔn Awurade de Misraim pɔmpɔ ne nsisiiwa ne ntutue ne ntwom a wɔrentumi nsa bɛbobɔ wo Awurade de adammɔ ne anifra ne akomam ahodwire bɛbɔ wo na wobɛkeka wiakete sɛdeɛ onifrani keka sum mu na wakwan renwie wo yie na hyɛnko na ɔbɛhyɛ wo afom wo afada nyinaa na obiara renye wo wobɛgye ɔbaa ware na obi ne no ada wobɛsi dan na worentena mu wobɛtɛ bobituro na worente ɛso aba wobɛkum wo nantwie w'anim na worenni bi wɔbɛfa w'afunu mu w'anim na wɔrennane ma wo ɔde wo nwan bɛma watamfo na worennya ɔgyefoɔ wɔde wo mmabarima ne wo mmammaa bɛma ɔman bi na w'ani bɛhwɛ na wɔnhwɛ ama w'ani ato saa dan nyinaa efiri sɛ tumi biara nni wo nsam w'asase so aba ne w'adwumadeɛ nyinaa ɔman a wonni wɔn na wobedie na hyɛnko na ɔbɛhyɛ woɔ na wapɛkyɛ wo na nyinaa na w'ani so adeɛ a wobɛhunu no bɛbɔ wo dam Awurade de akuro bɔne bɛbɔ wo wɔ nankroma ne srɛ so a wɔrentumi nsama woɔ firi wo naase kosi w'atifi Awurade de wo ne wo hene a wobɛsi no wo soɔ no bɛkɔ ɔman a wo ne w'agyanom nim soɔ
na hɔ na wobɛsom anyame foforo nnua ne aboɔ na wobɛdane ahodwiridie ne kasabebuo ne ɛfene aman Awurade de wobɛkɔ soɔ no nyinaa mu wodi aba pii befira kɔ afuom na ketewa bi na wobɛboa no aba mu efisɛ ntutu mebedi wobɛte bobenturo na wadomu na nsa deɛ worenom na woremmoa aba no ano efisɛ mmoa bedi wobenya enwudua wasase nyinaa so na ngo deɛ worensra bi efisɛ nwudua no bɛpragu wobɛwo mmabarima ne mama na wɔrenyɛ wo deɛ efisɛ wɔbɛkɔ nomumfa mu nnua nyinaa ne wasase so aba mɛbɛbɛfa ɔwɔho a ɔwɔ wo mu bɛkɔ soro akyɛ ne wara na wo deɛ wobɛsane aba fam ɔno deɛ ɔbɛfam wo adeɛ na wo deɛ worenya bi mfam no ɔno bɛyɛ tire na wo deɛ woayɛ dua na nnome yi nyinaa bɛba wo so na atiwa bɛto akosi sɛ wobɛsɛeɛ efisɛ woantie Awurade Onyankopɔn ne sɛ wobɛdi ne mmaransɛm ne n'ahyɛdeɛ a ɔhyɛɛ woɔ no soɔ na bɛyɛ sɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ wo ne w'asefoɔ ho daa ɛsiane sɛ woamfa anigye ne akoma pa ansom Awurade Onyankopɔn taamudie mu nti wobɛsom w'atamfo a Awurade bɛsom aba wo soɔ no ɛkɔm ne sukɔm ne adagya ne nneɛma nyinaa mu hia mu na ɔde dadeɛ kɔnnua bɛto wo kɔn mu akosi sɛ ɔbɛsɛe woɔ Awurade de ɔman bi bɛfiri akyirikyiri afiri asase ano aba wo so ɔhwerɛ so sɛdeɛ ɔkɔdeɛ tuo ɔman a wonte wɔn kasaa ɔman a wɔani yɛ den a wɔnhwɛ akɔkora anim na aberanteɛ nyɛ wɔn mmɔbɔ na obedi wo mmoamma na wasase so aba akosi sɛ wɔbɛsɛe woɔ na ɔrennya waburo nsa anaa ngo wanantwie mma anaa wonwan mma kosi sɛ wɔbɛsɛe woɔ na ɔbɛka wahyɛ mu wo nkurapono nyinaa mu akosi sɛ wafasu atentena ɛyɛ den a wode wo ho too soɔ no bɛba fam wasase nyinaa so na ɔbɛka wahyɛ mu wo nkurapono nyinaa mu wasase Awurade Onyankopɔn de ama woɔ no nyinaa so na wobɛdi wo yafunu mu aba wo mmabarima ne wo mama a Awurade Onyankopɔn ama woɔ no nam ahohiahia ne ahokyere a watamfo bɛma wo ho akyere woɔ no mu ɔbarima a ɔyɛ mmerɛ na ɔdɔ ne ho wɔ wo mu benya ne nnua ne ne kukum yire ne ne mankae a wama no aka no ho anibɔne sɛ ɔrema wɔ mu biara ne manam a ɔredie no bie efisɛ hwee nkae wɔ ne ho bio ahohiahia ne ahokyere a watamfo bɛma wo ho akyere woɔ wo nkurapono nyinaa mu no mu wo mu ɔbaa nso a ɔyɛ mmerɛ na ɔdɔ ne ho a ahodɔ ne mmerɛyɛ nti ɔnsɔn hwee pɛn sɛ ɔde ne nan besi fam no benya ne kukum kunu ne babarima ne ne babaa ho anibɔne na wode a afiri n'anan mu ne ne mma a wawoɔ no nti efisɛ adeɛ nyinaa mu hia nti obedi wɔn kokoam ahohiahia ne ahokyere a wo tamfo bɛma wo ho akyere woɔ wo nkurapono nyinaa mu no mu sɛ worenhwɛ nnwɔmmara yi mu nsɛm a watwerɛ no nwoma yi mu nyinaa na worensuro dini a ɛwɔ animuonyam na ho yɛ hu yi a ɛne Awurade Onyankopɔn no a ɛne Awurade bɛma wo haw ne wasefoɔ haw ayɛ nwanwa ɔhaw akɛse a ɛkyɛreɛ ne nyarewa bɔne a ɛkyɛreɛ na wɔde Misraim nyarewa a wusuo no nyinaa no bɛba wo so na bɛfemfam wo ho nso yadeɛ biara ne ɔhaw biara a wɔntwerɛ no mmara yi nwoma mu no Awurade de bɛba wo so akosi sɛ wɔbɛsɛe woɔ na mobɛka nnipa kakraa bi nanso kane no na mo dodoɔ te sɛ ɔsoro nsoroma efiri sɛ woantie Awurade Onyankopɔn ne na sɛdeɛ Awurade ani gyee mo ho sɛ ɔbɛyɛ mo yie na wama mo adɔre no saa ara nso na Awurade ani bɛgye mo ho sɛ ɔbɛsɛe mo na wadwerɛ mo na obetutu mo afiri asase a morekɔ hɔ akodi soɔ no so na Awurade bɛba wo ahwete aman nyinaa mu afiri asase ano akosi asase ano na hɔ na wobɛsom anyame foforo a wo ne w'agyanom nni wɔn a ɛyɛ nnua ne aboɔ na amanaman no mu nso worennya ahodwoɔ na wo namɔ rennya ahome ɛhɔ na Awurade bɛma wo akoma a etuo ne ani a ɛyɛ samo ne wakra ekusa na wo nkwa bɛsene w'anim ahinhim na wobɛsuro anadwo ne awia na worennye wo nkwa nni na wakoma mu suro a wobɛsuro ne w'ani so adeɛ a wobɛhuru nti anɔpa wobɛka sɛ yɛ anwummerɛ na anwummerɛ nso wobɛka sɛ yɛ anɔpɛ na Awurade de wobɛsane afa ahyɛn mu akɔ Misraim wɔ kwan a mekaa wo ɛho asɛm sɛ worenhunu bio no so na hɔ na mobɛtontɔn mo ho
ama mo atamfo sɛ nkwa ne mfena na obiara rentɔ mo mpo